Nana ya. Ti asaba kala Kumasi me ka kire wo no. Enti bo ya wa me abu na kunu. Be ma de be ma abafa bi wo wiase bi mu da. Wo wiase ni je nyina atwa. Me na ka me kire wo. Wo ba di be ma foforo bi bi mu. Eno de wo boa. Wo di agoro. Me kwa na me ka kire wo no. What my boy na eno wa beta. What you feelings awie? What you feelings we ya wa pai no kromfo. Am ya bubu ye kuna bra boy. Wo ye innocent person. Nana ya wo wiase ni je nyina and the boy we ni sunsun na sasa. Ebe di wo chi saa. Wo ni wiase bi mu da. Se bra ma bi so ba fa wale wo ni mi awale mu da. Ebri bia wo ni bra ma de beda bia. Wo ba ho boy saman. No kwa na me ka kire wo no. Boy na wa me yakuru mi do nya me bla mani abre me sra mo Ghana police fo asebo mo ma justice nya adwuma eti abema ipa na ya me bisa wo sadia wo ya wo ye panti die pa na ba wa adwuma wa bedu wo ne na da because boy yes box akwa na nation that means mo shadam amada chese mo adwuma nya bia kama na wa badwum so na se wa ase abe pie no so seke mu a tasa say ya wa sem be hu se wa fa be ma foforo de na be hye edam wonti enya wo di na ya pai no kromfo am ya bugo ya be ma fa say ya se girl boy no kwa no wa sha wo dem be 2 days o be so obi be hu se wo de be ma be hye dem that just wo de boy no wa ye mu hu bia na sidan na wa se hu a wo pai no kromfo am ya bugo akuno enu ntie nei se na mo so am obi baba ma awu a hweyie na saa na won so obekọ no ibusan na mrantie ne maba wa se di ade ne yehwe ho de wade edi ade ne yehwe ho se oba wei me pese me ni tu anamon abantie wei me pese me ni tu anamon edi ade ne yehwe ho de wade se de be ya daachi wo senko bubo nua mu nti no enka dikan hwe suban ya kira kwan ansa se de be ya daachi onfa nsa ngutire nti no enka pe suban ya kira kwan ansa na kire yi ahofe ti se me kasa ahofe yeto ahofe hweyie na se de eniema esi bi keka kono san hweyi a ebe yensem bibiri ene do na kwaye se asrewa ne asisira paagoro obi epene yonko mfaso asrewa ne asisira paagoro obi epene yonko mfaso ne nipa tinso ntese ba ofra ne apamu ahwe eno ne ade a ya na mehwa me unso tumfo nyankopon eno nko ade nenso wo ye ne sanso anko obi nkaso obi ho senki ani nipa tirimu asam a mesinko obi ankaso obi ho wo yira won ne tiwo sesi sanka onim ne tirimu asam a enka ade ne nsako bema won ne tiwo sesi asa onim ne tirimu asam a kwa mana gu hire dadaada because enne already ekosoa enye ni so nya nika e ba ne san eni emienu nyina ya se etu anamon e wo dokwan so tio wo dokwan so nenso ebewi akiri na ada ne tan ebewi akiri na ada ne asipiti na odontie ne obi dam odontie obi ahwede ne kra ne ekoro no e ba ne san efutuo nsakra nipa je nsohwe ena nipa ya na sebempredo asama ka kiro se me senka nkwa wo hoi enkwa si yetimi kɔ wi asesa ba biem ebi otumfo nyankopɔ kakraka ne boy no ka kira me se kwadwo ukoi uwu abesan aba ubetumi aba ne bem prensia so ansa na akwa wo mabiem a enke korokora nka me mfa ni agoro nenso ene ye toto ye ho ase ye de enkwa di agoro ye gya ye nkwa de ahya afoforo nsam ene omo de gura topere ntie ne ohwe ne wuru ani nipa ewuo na emfonso fa na afiri yankasa ya wuo no sanse na ni
mienu yi ne hwene santamo wo hunu se wuo nie nanso aso wuo ahwefo ene na amafo yaba yedin foforo no ye frɛ ya aso wuo ahwefo aso wuo ahwefo okoso ahwe tu obewu a ampa okonso a ba mu ade wono no wakekere ne niema no wonam woso na pakan tunya tena mu pɛ unsi fom biem wode wo sene samampom nso akoduro samampom ayewa no ɛho hyɛn nanso mutum eba ne sɛn ɛna akoba ne saa yefiri ase da bɛn saa niema ne sisi bere bɛn yefiri mfa ne abeduru hei ɛna wo se ne pa no aka atwo sɛ ne maame dua abu abɔne wo se ne pa no aka atwo sɛ timanua aka ne maame hwenim wo de ekopɛ ne hwɛ ɛda no obɛfɔ so ayade ababa ne bɛkyinkyim ne ho ayade da no a wo se ne pa wo yade wo pesika de akɔ hospital wo se ne pa wo pesika de atua ne danka wo se ne pa misuku sam ene mfan na me se senka saa niema ne nyina akire wo ya ama wono mpo na nko no mu bedi nokora de ama wo a enkanye ya sanse wiase benkum dware nifa na nifa dware benkum ye na makontrol mu yenim da ye ho bɛkyere yen mi wo nua ba ni bi enti senka ma hia obi nua ba na so de na de sere de atum anim na nka me ya ama no a akora nka me nwinwi na so adwene ta akire no wo mprafo nan me koto so nsia unim saa na mrantie no nso tie me kan mrantie ni bi nso aboyese agono saa na yenso yetie wonya so pena abusan sa mrantie wo gade pe no ada bi o me kura me ho kani am ne to me ne me gade ntem waye basa wo podo aka ho tina me kai sa akoye sa asere wane asisira pa agoro obi a pene yonko mfa so obi anka no kora nkyere no yonko nanso yenuanom ma no bi ewo mu mo nto mo boate Tiamachi de kansen bi. Osi eni oba na ho ofa chi na nkwa no. Hwe aboa wowo, aboa no ho ofa yie pa. Nanso udi aboa wowo na ho ofa chi a obeka wo. Saa na nipa te. Saa na mani bi ewo mu te. Ne ho ofa pa. Nanso bro gina na no. Wowo ho ofa nanso na no wo bro. Aboa wowo ne ho ofa nanso na no wo bro. Yenu amanu bia yesa afafanto. Was firi sisi nhwire nso frawa bi obehunu bi obesi so nenso sɛ na yɛsɛm na huro fita na tani mu wodo nsa wurama na hu sɛ yinsuo yɛtu kwan mienu me Kumasi ya memfiri ha bifiri makura ha ɛna aba abeduru ha botaye simani so ne se minyan kakra minyan se yo tumfo nyankopon de ma mi ma adwene ne nya adwuma na daache bi minya sika makosi patwere bi mabɔ patwere bi di amana ne agya mibusawo o ma mi abrɛ wo ho papa abrɛ wo ho akosuku awie ebra na akosuku okay ma mi koton momone ba enam so kura na papa ne ni gyaye o se ne ntume momone nanso wampa aba kakran ene wa wie abenya adwuma aye se odi sika na goro medamase mantie bebre na di sika goro medamase edura nwumere na opie na hwese de mrantie ni bi se sika na kwahwe wono mo amenu mu ntwuo mu a ukwahwe wo mpapa mu ntwuo mu a na kyerɛ saa awre ho ene ensono ni nipa yambiem ahahan ne hyem nti nipa ni ehu mobro o ma me da kom enso wo tu sikagu abonten kete kura papa da so papa nyibi ti papa da mana kete so nenso otu sikagu abonten etoda nyankwanhia nyina ne ya ne ekosi etoda enane agya enum asem
Hey, asumesi ntimi pa mahwe na wo ye mi sei. Sebe mpreduasa wusa. Wo ye mo kwa mo cha boba. Utika kraka wo hye machi na me de wo konsu ana eden me na me hwe fom. Ene wo nyini benya sika wo maame wo su nim me. Ti maame ne ye Baby enu abefe be ye yeda. Enu nto so bekwa akoto baby nsem. Ama sebe mpreduasa so wanhwe yi a wo behwe de wo nkwa. Maame ka asem ni nkyerɛ wo. Ye nuanom ma no wo ne nam ho sa maka kyerɛ se emma ya abosom. O ye beema so yo ba ya. Esi wiye. Ni mum o yo wadwene se ubedu oba abone a eno nso ensem bebre. Sa na ma no nso muntie ne yie. Beema bi a wo boa wo wayi ne yam so oboa na nso yo wadwene se ode bone betua ne ka. Ebeduru mere bi na hwa behwe ne kira kwan na wonhu no. Ne nso na akoyi nsem bebre. Me na ka se bo se ma famadi e wo se da ho twen we. Ene wa fa di na nso da wani mu twen. Den. Owura bi afra ne kama. Edim fie du obetua oka. Hwiye. Enije ne nyina ya gibi. Nanso ma adwene ne nya adwuma. Se wa wani tuase esi asomasi ne yiri nie. Wani tuase esi asomasi ne yiri nie. Wo de amemfa ne se wo ko okurom ho no. Unnim tini ese wo na wi akokwa na ni abo panyimfo nso se ate abusane asem no eni agoro enu nti ukokuro fufuro mu na se wo pe ba wadama aye abusa na bisafo ntokwan bisafo nyira kwan obeyiri di onya kofa no a eni se na minimu o wan hia de ni tirimu emra bema ebe yensem bibiri Saane tie. Enunti. Bisafo ntokwan. Yenhwe yie. Ekwani a yafa so a ye nam no. Na nye sebe mpreduasa. Ye pie ene nye nipa nyina ne ebekwa akoduru fie. Saane tie. Awade na ye wade nye nipa nyina na ebesi omu yie. Ye nyina ne atu kwa be Kumasi se eba bebobra. Ebi di sebe mpreduasa ye di ebedi nsemu no. Ebi nso bebuabua sika no na nkedi enti ne nyina ya adwuma ba ko akatua wogie ebia na asomase nso gie na nso de ontimi mfa nya hwe asomase nso de ne de aye bibi obusa ho de ntira unim fa akotara unye wadwene so obebobra hwiye na abenkwan ne yesa ne sankra no abenkwan ene ya ne yesa ne sankra no ebetram yen ebetram yen amwa hwe ye be yensem bibiri hwiye ne nam enam nya nipa nyina na ka no kure wo kunu so no ode asie san wo kakra wa wo paaji nti wo yire enso nka nkyerɛw san se abrantie ne hwa wo yo ba bi aboso bo ntoma no bo aboso wo sika enu ntu wonna ne yire di nkyerɛw wo hwe ye dakoro wo hwa ne po kenkenan wadi akono di achi ama sabiri oda de yenna oda aketa achi to se ni oba na ho ofa achi minua ne nkowa no na ho ofa ntua kasuba mpapa ne hia oba wa ye na adwene so obedu bo no ye de obedu bo ne ababa wa bi wade ye no wade ye nkakra oni ni kunu nete ho be me hwe no be me ye bibia de ma no ekoduru bire bi a ababa wa ne se wo mpe be me ni biem wanka nkyire ni kunu no na emu frase so obeye me masem okohia abrantie bi na abrantie ne se wo kunu no wo se mi kunu mi kunu de wono be mpa be no oyo na abrantie ne se woni ni nyan ntimi ni sa abone no wo se yo so oka so ope me nko ade a meboa me yakum mi kunu na me ne watena ti asem ni yi empanyimfo bu bebi se misuro wugye mfite eno enenne me be kire wase sa be a ye kan se misuro wugye mfite no me be kire wase ampa ben kwase ye wono wakodu obi ira chi a wo so obekum ni kuni wono nso no oba no ya adwene so obekum ni kunu na be ma ni busa ne se na ukunu na ase ebekunu no kwan be ne ebefa so ebekunu eno wase mi kunu ye bofo onso ye bofo se wotuo eno wase yan wase yo die be ye nie
ochina me ni me kunu be firafuo maba ye ba meye me ho sa de ma bere no me nu aduane no me ga kire nso wonko fitagenum enu nto wo fitagenum se de be ya ututuo na bi mmom pete me hunti no mi mepie enu nto ba enipa wo fitagem no tunituo oyemi kunu ampa ade chenye papa ne yire frafuo maba asuma si fa brode bi si mi so ai enu wasi yo brode ndie mi di besi so na emo masoja ne miwura wada ma kofitem mame na me fa ade akire ha ba oni abrante ne so ahyehye ho dada be ma nim hwe wo boa ne ye kokutu gyen hu a wo fitamu de ote ya ne se na chiten okum be ma no wone ne mpenen so be ma mu ene ye twe no bo na bomo kotutu fom ba bi ne ye de ne hye ho obi anhu na kire na we na mpa wone ne mpena na twempena afedi aba abedane awade tie ni yie abeda awade ne da awade no wone na wo enkoda mienu na empena ye obawa ani omwa ne se ne kunu dada no ne kunu dada so mu frafuo mu ba wotimi kura agigare no ode asoa empena yin so de wone na wo mienu eja so no enkoda bi ba ko bonanim ba ko bonachi na bema mpena ya abedane awade okura se kan no odi akire ne dia no da kuro mu beduru fie obeya bre ene wo ka kire bema ne ka kire so no aduane mani no si oh me no kwa afuo mu a wonya hwe meye adwuma sa ye ba ejai me na mesoa masoa niema enkoda wunyi bi ba ko bomanim ba ko bomachi na okura se kan mi wura na odi akire enti ene de wada mama bre enu nti so so ubedidi a masoja no wada woroma fitagenum mame be man muni ya wadi kum kesbe enu waso sesan enu waso me si oh enya ne bone so ma bre enti fitagenum mame se be ma ne be fitagenum wo so obeye den ho na obowura adem okoyi wo be ni ema nyina na otuguye eno oba ne busansa adan ne Djka ka me si fitamu mame eno wayi me niema ato agu no se abena minimu misuru je mfite abena wo sabawi wo misuru je mfite tie firi na akura wade ade awade me nwade obiem abrante no nso nim so oba na ne obi na atoto ho ene wo be me na ba be fitagem ni aboni tu aku no tinam se papa bi efre ne kama no de odi be ye obi nne no obi di bi be ye ochena enam so abrante na nwade oba ne biem na ekoye nsem na hode ma oba no ma krom oba ne gidi mbone to anya be ma bia nwade biem kopim so ofira asase su koye enu nti eba ye fre ni se mi firi oje mfite no ba bi efiri enu no ye nhwe yie na de odi be ye obi nne no obi be ye obi chena kesbe maybe am man to betimi afre entro mono we do odi mi ko ma chi kura entre pa ewie de waka ya asem ye da ase nyame hira papa emme wa me hunu memu nsensene ye kwasem ye da ase nyame hira nyame nyadwuma bye bye onshira wonso ma me wo me nyankumpo onshira ye waka me entrepa entro mono eniema ko hello akura akura majusu na umpom tsan bache yesu adom me ho ye na wonso ei adom akura ma yen kakra kakra betana ha ma mintie we akura ya me wonshira o bede de bia me kan we say do brace dia na nka mranke ni nyina ye metna so ya futu ene mo sema o ka kire ye ra ho kra ye bo acheche akra ya me wonshira Djka me filu brutal style bia no kwasem nyame de wa hira na onye okase why amen cause what so obi mun sama wo ka no enya obi a nyame atira na entempa se no amfiri mu mu ma nti wo nyame de wa hira da but onye okase
That's it. Original is Kayala, you can now. Original. Oh, where dear? Me say, I have to pay for an answer. I take no one your crack to work with Ramponegam. I'm on Watom. Oh, And I found my new brother. no question. Tinyamin Shroud, no yoke. Unshroud, so in any daho. Sansa, one when you and a while. We be tongue quana swam, 7 predators. Osama yakujina baby soon. Sabra no na catch hedo. Hello Djka. Bema. Ha. Akra majoy. Maju so when ye. Ah, but you did Kenneth search. Yo, search wadama meet you. DJ. Story I will can no cremate crowd. Omo me hodwuru me pa. Omo mo hu se bibi o awo ya no ahwe ni ye. Na me nhira ho ai search mission there. And for program ni agro. Medamas. Ye tio pa. Na me nyo kesi. Medamase. Nyankompon so nyamo kese. Onsa asema me kan e kire se. Ye odi bedi obi nne no, e kine obi di bi bedi wo. Oba ne de wase ne okunu nwa no no mfite gem keke. Na ne wure fi. De gem fite o ma ye de obi babema. Enu ntie ne ise na mo so ama obi babema awu a. Hweyie. Na saa na wonso obekọ no. Hello. You okay? Yes, you Odumasi if you Odum. Na enuwa ene ne bayi se. Esanso ye nyonyam. Ye fukuru a wo ni nyame nshira papa. Na me papa kan asembi. Wo se nipa a obeye o papa no. Na chi onu se nipa no obesa ya obone no. Se nipa na ya no wahwe ni yi na ne hu. Ke nyame nka ho. Ene adwuma pa wo ye. Me si me hia o personal number. Me sere wa ni dim. Na nkomo ho pa. Mate, me that's it. Nyame nshira.